for Movement for Change, ɛyɛ Ewura Alan Kwadwo Kyerematen ne wife ɛwɔ ha, Mrs Christabel Patricia Kyerematen ɛwɔ ha na anɔpɛ yi. That is an exclusive interview ana anɔpɛ yi ɛba bɛyɛ. Nti bɛn radio no yie, bia bi ka ho na yɛni nkɔmmɔ. Bia bi ka ho, bia bi ka ho, bia bi ka ho na yɛba bɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ movement. They are in town anɔpɛ yi. Odike ma yɛn a gist of how our ɔmo activities ebesi ayɛ ɛnɛ anɔpɛ yi. Yɛne Odike di nkɔmmɔ ma yɛne yɛ maame ntoa so ɛnɛ anɔpɛ yi. We are blessed to have her this morning ɛwɔ efie ha. Mpakyɛw, wobɛtumi atena ha, wobɛtumi atena, wobɛtumi atena. Yes please, na yɛdi nkɔmmɔ na o camera no nso nie. Nti abusuafoɔ, anɔpɛ yi yɛba bɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ the incoming first lady, ɛna yɛne ne ba bɛbɔ nkɔmmɔ no anɔpɛ yi. Nti wokɔ yɛ Facebook page, Akoma 87.9 FM, wobɛtumi ɛde wo comment, menim question apɛ sɛ wobisa mɔmi ɛwɔ ha anɔpɛ yi. Mɔmi, good morning. Good morning, Sir John. Mpakyɛ, wo ho yɛ deɛ? Nyame adom, na wo nso ɛ? Nyankopɔn adom, biribi abɔkɔɔ. Good. In fact, yɛ observe from afar and how active our yɛ supporting our husband on the day of the official announcement, ɛkɔ to the day a ɔlaunch the great transformational plan, and in all the campaign nyinaa ne yɛhu you've been supportive. Bi sɛ biribi abɔkɔ deɛ, campaign ne kɔ so kamakama. Nyankopɔn adom ne n'ahummɔborɔ ɛne Ghanafoɔ nyinaa a ɛretwɛn Alan ɔmo mpaebɔ nti biribi a ɛkɔ yie, biribi a I ɛkɔ yie. see. Anɔpɛ yi yɛda ase, but yɛbɛbisa sɛ ɛdeɛ na ɛma Ghanafoɔ nte aseɛ sɛ Alan is the best person for Ghana at this moment? Well, sesei no Ghana, 80% of Ghanafoɔ cry out for Alan because ɔmo pɛ change, ɔmo pɛ a change that they can feel. Well, ɛnyɛ change a kyerɛ sɛ yɛka no kɛkɛ, but change wɔ ɔmo abrabɔ mu, wɔ bibi ɔmo asetena mu nyinaa. Asetena no sɛ nkɔ yie ma nipa bebree. 20%, I'm sure, of Ghanaians pɛ na ɛyɛ bi a sɛbi mesrɛ ka ɛsi ɔmo yie a kyerɛ sɛ ɔmo deɛ nea ɛkɔ so no ɔmo nteɛ anaa ɛnka ɔmo coat sɛ meyu si Ghana fo ɛnka ɔmo coat krani bɛ sɛ ekyi amɛ koraa ɛfi sɛ ɛmfa ɔmo ho koraa. Ɛmfa ɔmo, ɛfi sɛ biribiara tutu yie ama ɔmo, na majority of Ghanaians are crying in pain. Ahohiahia no ne ahokyere no ɛdɔɔso. Sesei obi wɔ hɔ a ɔsɔre anɔpa a onim nea obedi. Ghanafoɔ pii nka anwummerɛ, anwummerɛ, Ghanafoɔ pii anwummerɛ yɛnoa aduane na wanya wo third meal. Sesei families bebree, if not most, bebree ni most, wɔn ntumi nya three square meals. One no koraa ayɛ problem, one meal a day. See. Ɔmo wɔ mmɔfra, kyɛ sɛ mmɔfra deɛ, sɛ nka aduane deɛ nka esi so ɛsɛ sɛ ebu so ma obiara, nanso yɛnhu no saa sese. Nti nipa Ghanafoɔ temamufoɔ nyinaa ɛɛfrɛ sɛ ɛsɛ sɛ nsesan bi ba yɛamammuo mu, yɛ biribiara mu. Na nea ɛyɛ nnika ne sɛ Nyankopɔn ayi krakye anuonyamfoɔ, nimdeɛfoɔ, a Christ like leader a kyerɛ sɛ ogyina hɔ for saa change no. Na Alan deɛ, ɔse a ɔyɔ nti ne change na a ɔrepreach no, ogu so ɛbɔ dawuro, ɛka change, change, change no, sɛ Ghanafoɔ ɛde Ghana hyɛ ne nsa a, I'm sure sɛ ɔndi wɔn hwɛmo, ɛfi sɛ Ebi na ɔkaa sɛ ɔde a youthful, a youth, obi a ɔwɔ ɔyɛ youth. Babunu. Babunu ɛbɛyɛ ne running mate. Sɛ ɔyɛɛ. Wohwɛ fi time a ɔde n'adwuma ne government adwuma ato fam, biribiara wayɛ no sɛ sɛ mɛpɔtɔ a, systematic. Ansa na ɔde ɔgyae government adwuma koraa na kyerɛ sɛ ne GTP koraa wɔde wahyehyɛ ato hɔ. Okay. So na o aiming to become the flag bearer de ma party NPP. No, wayɛ plan ato hɔ. Mese ama na wayɛ plan koraa for the party a ɛbɛboa delegates ne adeɛ, but agya Fofi anto ata nti yɛfa no saa ne yɛfa no sɛ Nyankopɔn deɛ n'akwan dɔɔso. Woyɛ sure sɛ mofa no saa deɛ? Oh. Because, I mean, at a point na Alan didie sɛ party no ntreat ne yie. Nti I mean, mo ka sɛ ɔka sɛ mofa no saa, you want to understand. Meka sɛ ɔfa no, yɛfa no saa, asekyerɛ ne sɛ enti na otimi fii party decision na ɔtake yɛ no. Sir John, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛwɔ saa akukuduro no a wɔn bɛti atumi atake saa decision no a ɛno akyire po wobɛhu sɛnea osi toto ne nneɛma a ogu so a nipa pii ɛdeɛ na ɔma nka, oh, Afafratɔ deɛ, 2 weeks pɛ na wawu, 3 months deɛ na wawu. Oh, ade nti na ɔde wode butterfly ne yɛ o symbol, but he knew what he was doing because ɔyɛ man of vision. Wo try at any point sɛ nka wobɛ stop me from taking that decision? Mpakyɛw, the decision has been taken and God has held our hand. Nyankopɔn asɔ papa yi nsa ɛne ne movement. Obi biara a ɔdi n'akyi, ɔde n'akoma ama movement no, ɔsam n'anim, ɔyɛ adwuma a kyɛ sɛ yɛkɔ bisa decision taking ni adeɛ atwam and the movement has come to stay. Yeah. Say koraa there is alliance. Oh, na kyɛ sɛ sesei koraa, mesrɛ ka o, mesrɛ ka, woyɛ journalist, but radio stations ni bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ programs koraa, yɛn bɔ Afafrantɔ din nso still. Akoma deɛ, I mean, we are for all. Ɛno na meka no, but ebi wɔ hɔ a, ebi wɔ hɔ a yɛbɔ NDC ne yɛabɔ NPP te sɛ nea ɔmo pɛ na ɛwɔ hɔ. Na mepɛ sɛ meka nnɛ ɛma obi ehu sɛ yɛpɛ o, yɛmpɛ o, elections yi ɛyɛ three horse race. Ɛyɛ Alan na mede ne di ba first because menim sɛ ɔno na ɛ ɛ nkonimdie bɛyɛ ne deɛ ansa na NDC former President Mahama. Wo hyehyɛ anaa? Ansa na apakyɛw meebɔ "Who the cap fits, let them wear it." Ansa na Vice President Bawumia. Ɛwom sɛ there are 10 other contestants, but I'm telling you, this election is between the three and, God willing, Alan John Kwadwo Kyerematen is going to carry the day. Ma wo sɛ ɔbaa yi mmaa no na ɔne wɔn nam, I'm sure sɛ probably you have policies bi a wo ɛyɛ wobɛyɛ first lady, wowɔ on the table a ɛba bɛboa mmaa ama mmaa nso atumi akɔ wɔn anim. Ɛdeɛ na wowɔ ma mmaa in the country? Sese mewura Alan wayɛ no pefee ama obi ahu sɛ nea ɛbɛboa kuro yi ɛyɛ an enterprise economy. Adwadifoɔ, ɔmo na ɔmo kita economy, nti na ɔno sei ɔse wanka women's bank o, te sɛ neɛ ebinom ka no, wanka women's bank ebisɛ sɛbi Ghana ha no nyɛ mmaa nko ara na yɛ make up country no. Wahu, but ɔse a traders bank. Traders no, mmaa ka ho, mmarima ka ho, mmabunu ka ho, ɛna wɔn a wɔyɛ child labour na yɛnya nkyekye wɔn no nso, wɔn nyinaa ka. Mmɔfra tontɔn adeɛ koraa by the roadside, but ɔse ɔba for mmaa. Ɛfiri sɛ wahu sɛ wɔn na wɔkita economy no, traders ɛne mmaa ne mmabunu ne sɛdeɛ ma maka dedaw no. Enti wɔba a ɔbɛyɛ a traders bank, a traders bank. Ɛwom sɛ mmaa na ɛyɛ dodoɔ, but ɔbɛyɛ a traders bank. Na saa traders bank adeɛ a ɔyɛ yi, woba a ɛnyɛ sɛ yɛbɛka sɛ kɔfa car bra as collateral anaa kɔfa biribi bra, dan bra anaa biribi anaa asase. Ɔbɛ make sure sɛ biribiara a ɛhia a ɛbɛboa wɔ adwadie mu no, bank no bɛ take ne on. Sɛ ɛno bɛyɛ nsonko firi neɛ ɛrekɔ so seesei no. Nti obiara ho bɛhae no na moatumi adi adwa no yie na adwuma nso akɔ so. Adwuma kɔ so a, na efie nso ay a yɛasiesie fie na efie biribiara nso ayɛ yie. Efisɛ mmaa pii na ɛkita fie. Seesei mmaa na ɛbɔ wɔn wɔn kununom akyi dɔm. Nti ɛno sei ɔse ɔbɛhyɛ mu kena. Ɛna ɛnyɛ ɛno nko ara. Ɔse ɔbɛyɛ ɛɛ ɔde biribi bɛgu akwan mu a ɛbɛboa maamefoɔ ne wɔn mma a ɛyɛ mother and child support scheme no. Wahu? Ha, ɛfiri sɛ awofo pii wɔn brɛ na wɔn atete wɔn mma. Nti ɛno nso ɔde nneɛma agu kwan mu a ɛbɛ support saa adeɛ no. Okay. Ayɛ sɛ ɛma ɛda Alan Kwadwo Kyerematen akoma so paa. Because I've seen sɛ sɛ biribi tumi tumi establish biribi na ɛbɛboa ma mmaa no atumi atrade yie a, Asante mantam ha nso deɛ edwadie paa na ɛda y'akoma so. Yɛ maame nom ɛno anom de atete yɛn, bɔɔdeɛ, bankye, kontommire no deɛ ɛba dwa so, ɛnam. Nti ne sɛ wokɔ Race course, wokɔ Kejetia, wokɔ Central Market ɛnnɛ phase 2 project a ɛrekɔ so a ɛno nso so ayɛ biribi ɛwɔ hɔ yi. You look at it sɛ mmaa in the region no yɛ well positioned in terms of trade. Yɛnhwɛ Asanteman, ɛdeɛn na Allan Kwadwo Kyerematen, ɔno ara ne deɛ mu. Ɔno ara ne deɛ mu o, nso so agya ah. Ɛbɛyɛ yie. Ɛmpɛ sɛ meka no kɛse. But I'm sure sɛ because you are here, mowɔ ha yi deɛ, ɛne from Tuesday, I think Wednesday na ɔbaeɛ, campaign na wayɛ, ɛyɛ ɛyɛ very very impressive. Ɛnora no sɛ ɔwɔ Asante Akyem area hɔ, ɛna anɔpa yi I'm told sɛ ɔbɛkɔ Bosome Frɛ ho area, wɔbɛkɔ akɔyɛ campaign wɔ hɔ. So it's good, but we want to understand, ɛdeɛn na Asanteman nhwɛ anim from Allan Kwadwo Kyerematen sɛ Allan ɛreba abɛyɛ mampanin, ɛdeɛn na wahyehyɛ de ama Asanteman a Asanteman bɛtumi anya firi Allan Kwadwo Kyerematen hɔ? Oh mo ba yi deɛ, mo ba Allan, Asantefoɔ ba na wɔn de hyɛ Allan yi deɛ, ansa na ɔrebɛfi government adwuma mu koraa na wafi aseɛ, sɛ mo nim Boankra project yi, na wayɛ koraa ɔkɔ eh, ɔte kɔkɔɔ so, anɔpa yi mekyia wo, wo nkwa so, mebu mo mu ase ma wo, na wakɔ ne hɔ akɔ introduce sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ Kumasi industrial parks wɔ ha sei. Nti na ɔyɛ Kumasi no as a regional excellence for manufacturing, not even aha nko ara but for West Africa as a whole. Nti saa nneɛma no nyinaa na wayɛ ato hɔ ɛna agya na ɛwɔ sɛ the great call came a ɛyɛ the call to rise up and contest and save mother Ghana ɛbaeɛ nti ɔde ne tools too hɔ ɛna ɔkɔ contest yɛ nti ɛno deɛ kyɛ sɛ obiara nim sɛ saa nneɛma no ɔde agu akwan mu a kyɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ n'adom na yɛ vote no into power. Oh sɛ after January 7th yɛ swear ne in a, I'm sure sɛ ansa na January month no bɛwu koraa na kyɛ sɛ yɛgu so Na Asanteman gidigidigidi asate ɛbɔ su. ɛɛfili. Ɛnyɛ sesei a yɛgya nneɛma asensɛn mu a ɛɛbɛduru election yi a yɛastarte yɛ adeɛ o, adanko daadaa adoe o sɛ daabi yɛnyɛ kyɛ sɛ ɔno deɛ ɔno deɛ mɛsan aka asi so sɛ Allan ɔse a ɔyɛ. Wahu sɛ nnipa pii sɛ yɛ a ɔnkasa. Efisɛ n'adwene mu dɔ. Ansa na obebue n'ano akasakasa no, ɔndaadaa wo. Ɔndaadaa wo. Ɔndaadaa wo. Asɛm biara a ebefi n'anom aba no, na ɛkyerɛ sɛ watena ase adwen ho, atie Nyame nne, efisɛ ɔno na ɔyɛ ne guide, ne kwankyerɛfoɔ. Atie Holy Spirit ahwɛ kwan a ɔde ne ɛ ɛ ɔnkɔ ansa na watu anamɔn no, na anka wandu sesei. Nti he is intentional in his in his in his speaking and he knows exactly nea ɛyɛ ma ɔman yi. Woahwɛ ne GTP a, nnipa pii, nnipa yɛmfa no sɛ 13 sesei deɛ yɛayɛ sure sɛ nnipa 13 na ɛyɛ contest. Mesrɛ wo Sir John, woahwɛ a, wɔn a wɔde nnipa 300 and something yɛɛ committee adeɛ for manifesto. Wɔn a ɛkyɛɛ yɛ ansa na wɔn ɔretwɛn Alan deɛ na yɛyiyiyi bi afi mu na Oh, yɛde borɔfo foforɔ asiesie no. Ebinom fa bi firi Oh, efiri Alan. Wei deɛ kyerɛ sɛ the gospel according to Pat Kyerematen. Me na meka o, nyɛ obi na ɛka. Saa na me me hu no. Sɛ nkurɔfoɔ Sɛ ɛsɔ biribia se. biribiara a Alan ka anaa ɔka sɛ ɔbɛyɛ no, a few days after wobɛhu na he is the pace setter, he is always been the pace setter. Daa ɔno na ɔtu ɛna ebinom atie na wɔn nso atia mu na wɔhwɛ na ebi a sɛ adwene no fi ɔno ara ne hɔ. 1D 1F ɔno ara na ɛyɛ. Ɛnɛ ebinom tumi gyina hɔ ɛka sɛ ɛnyɛ ɔno a. PSI as far back as Kufuor days, ɔno na ɔtena hɔ na ɔse, ah, ɛdeɛn project na yɛde bɛgya ɔman yi? Ɛna ɔsoo saa daeɛ kɛse no, na ɛsiane sɛ ɔngyina hɔ mma ne ho nti, ɔso saa daeɛ no a na ɔde akɔma ne boss. Those days na yɛ Kufuor. Nansa yi mu a ɔsan bɛyɛɛ trade minister no, na ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nso ɛdeɛn na yɛhuiɛ? His own received him not. Adeɛ a ɔno ayɛ no, akyire yi yɛde kɔmaa ebinom saa na adeɛ no yɛɛ biribi biribi biribi, but ɛwieɛ no, ne nyinaa no, nkamfua no, na ɛsan bɛsii ne serɛ so. Na mo ara mohuu speed ne alacrity and sɛ a ɔde ɔde yɛɛ n'adwuma yi. Ebi wɔ hɔ koraa a, ɛho akade koraa ɛmma. Ɛho akade ɛmma. Nso ɔno ankasa tena ase dwen, the great and deep thinker and visionary that he is. Wobɛhwɛ a na wanya adeɛ, ɛho ahokadeɛ na ayɛ kama kama kama. Nti Alan deɛ, ɛnnɛ maba Asanteman mu a, mepɛ sɛ mehyɛ obiara bɔ sɛ, mo a monhwɛ nifa, mo a monhwɛ benkum, mo a monsa ntena ase ndwe, wɔn a wɔn adwene ayɛ wɔn ntanta nyinaa, ɛho nhia. Nipa baako pɛ, mo ara mo deɛ mu o, mo ara mo deɛ mu, monhyɛ no anuonyam. Momfa mo kra nhyɛ ne deɛ mu, efisɛ onim sɛ mo nyinaa monim sɛ ɔda mo fua, efisɛ ɔno na wohwɛ nneɛma a wakurukyie wɔ saa GTP yi mu a, ɛno na ɛbɛ save Ghana, efisɛ ɛte sɛ Doctor's Bible. Doctor's Bible, adɛn nti na meka saa? Ɔka yareɛ no a, na wama wo aduro no a ɛbɛtumi asa yareɛ no. Sir John, woahwɛ manifestos yi, kyerɛ me, kyerɛ me na ka nokorɛ. Hwan deɛ na ɛte sɛ the great transformational plan? Sɛ wei yɛ manifesto na wei yɛ plan. Ɛna wei yɛ plan. Manifesto no, ɛdeɛn na ɛyɛ ma yɛn? Daa ne yɛdaadaa yɛn, King Promise, I promise on my honour, ne yɛabɛgyina hɔ ne yɛaka na Ghanafoɔ yee ne yɛagye adi. King Promise no yɛ hwan a? King Promise nea ɔtoo nnwom no, sɛ ɔyɛ yɛfrɛ no King Promise. Na sɛ King Promise ɔmaa ne nsa so hyɛ obi abɔ. Anaa hwan, Bawumia anaasɛ Mesrɛ wo. Ɛyi, Bawumia anaa anaasɛ former President John Dramani Mahama. Pakyɛw, me ba, ma, mambɛbɔ obiara din wɔ ha. Me ara na menim sɛ obi to nnwom a yɛfrɛ no King Promise nti me ara mede rema wɔn a, again, sɛ wo te hɔ na wo feeli sɛ Woapromise Ghanafoɔ na Nneɛma bebree. woafaili wɔn. Woafaili wɔn. Woadi yɛn hwammɔ. Woadi yɛn hwammɔ. Ɛnnɛ, mmaa, mmabunu, wɔresu, nnwuma nni hɔ. NDC ne NPP, wɔn ambɛboa ɔman no. Nti sɛ wɔn mmienu nyinaa yɛ King Promise a, yɛbɛfa no saa. Ɛnnɛ, Sir John, mebaeɛ wo program yi, NDC ne NPP na na ɛte ha anaa? Ɛdeɛn na wohuiɛ? Wei se matiw, wei se makaw, wei se matiw, wei se makaw. Yɛde saa 32 years yi ɛne yɛda so te faako yi o. Yɛda so te faako yi. Nea ebinom de retu wɔn ho, SHS ne adeɛ koraa, sɛbe ɛyɛ. Ɛnnɛ, bisa me sɛ, wɔn hwɛɛ no to the end anaa? Ɛnnɛ sukuufoɔ bi da fam. Sukuufoɔ, sukuu mmɔfra, ebi da fam. Ɛyɛ good project but yɛanto yɛ bo anyɛ ne yie ɛsiane sɛ yɛpɛ sɛ yɛ score political points nti. Na yɛdwen yɛ political kankɔ anaasɛ yɛdwen temamufoɔ ho. Mepɛ sɛ mebisa bio. Yɛdwen yɛn ankasa yɛ party kankɔ anaa yɛn ankasa yɛn a yɛrema promise no sɛ yɛbɛhaili yɛn anaasɛ yɛdwen Ghana nkankɔ? Sɛsɛi yɛduru baabi a ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ Ghana first, Ghana first, Ghana first. Ɛfiri sɛ me deɛ, me deɛ, me deɛ, me deɛ no nko ara deɛ, ɛnsi yɛn baabi a o. Ɛduru elections a, ne yɛ, yɛ, yɛastarte, ne yɛbɔ sikatuo, na yɛdaadaa nnipa, na yɛfa ha, mɛyɛ wei, mɛyɛ wei. Yɛde power no hyɛ wɔn nsa pɛ, na kyerɛ sɛ, Biribiara yɛ biribi deɛ wɔ. Right abusua sɛ afei na wode wafidie ato ha wa join yɛ live on our Facebook page Akoma 87.9 FM yɛne Mrs Patricia Christabel Kyerɛmanten ɛyɛ John Allan Kwadwo Kyerɛmanten wife ɛna ɛna anɔpa yi eh, briefly yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra wei deɛ wɔn aba Asante mantam ana anɔpa ɔsɛ wɔfa ha na wakyea yɛn na wɔne abɔ nkɔmmɔ kakra nti yɛgu so Na Francis Asante se ɔse more fire first lady mama pat ɛna afei Emmanuel Obeng ɔse ɔ ɔ ɔ I mean wa ɔyɛ touched by the presentation a Mrs Kyerematen ayɛ this morning ɛna ɔbɛto de ama aba de ama movement for change hashtag no wayɛ no number 13 ɛno ɛyɛ ɛ ɔse yɛfrɛ no Elder Emmanuel Obeng Kumawu eh, Bɛsoro, ɛhɔ na ɔrehwɛ yɛn ɛfiri. Opoku Amankwah se, Sir John, good morning. I am voting for Movement for Change. Ɛna afei Isaac Amoako Kwame ɔse, Mama, I like all the, the points you are presenting. Fantastic. All right. Nti wobɛtumi de message aba na yɛn nso so yɛakenkan ɛde ama bi awɔ question bi specifically abɛ sɛ wobusa ɛmaame a na me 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 pɛ how a Allan pɛ sɛ ɔposition ne mmabunu because getting mekae sɛ ɔyii ne running mate na nkɔmmɔ bebree aba. In fact, anɔpɛ no ɔdi wɔ ha, mebusaa no sɛ na nka nkurɔfoɔ hwɛ no mu sɛ ɔmo form alliance no nka ɔmo mu bi anyɛ Abu Sakara a ɛbɛyɛ Odike anaa obi saa na nka ɔno no aba aba abɛleadi, but I mean bɛka sɛ ɔsɔre wɔn nyinaa call for a youth. I mean, me me nim whether sɛ contribute to that decision. Ɛna ɛde nso na ɛka ɛde kyerɛ Ghana for. Sir John, ebi na me kaeɛ sɛ Alan no, he's a visionary, ɔyɛ great thinker, ɔdwen nneɛma ho na ɔnka ne kɛkɛ. Ɔ ɔ ɔ ɔnka nneɛma kɛkɛ. Ɔdwen ho, ɔde one plus one to ho ana wahu sɛ ɛyɛ two anaa 1 plus 3 is equal to 4. Ɔdwen very deep. Sɛbe. Ɔsɛ ɛyɛ dɛ ɔno nsusu ho. Oh, wo deɛ yɛnkɔ so question na wabisa no, wo deɛ yɛnkɔ so, Sir John, na mentimi nya wahwɛ na time na atia me na. Nea ehia me, nea ɛyɛ me dɛ koraa wɔ saa asɛm yi a wabisa me no sɛ ɛkyerɛ wo sɛ wohu sɛ ɔno last September ɔdeclare sɛ ɔkɔ independent no, ɔkyerɛ Ghana nyinaa ne ade, let's call it the world, sɛ ɔno no his movement Wow, bajo is bajo mo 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 Caesar bajo kasa. His movement, his the bedrock of his movement no ɛyɛ the youth. Ɛyɛ the youth, ɛyɛ the youth. Na waka saa asɛm yi ara. Fi September ara a kyerɛ sɛ ɛnyɛ biribi a wagyae ka nti na wobɛhu wo ho a da a ɔkɔyɛɛ ɔkɔ launchee ne GTP dabi onyaa media encounter yi, I beg your pardon. Which of them? Ayi deɛ yi. Dabi, nea ɔyɛɛ wɔ neɛ ɔne After media. Owie owie GTP launch, the first encounter The with the first media. Encounter with the media. He told them, I'm sure sɛ ne nam nipa pii ka sɛ, "Oh, Alan deɛ, ebi a waka ne kɛkɛ." He told them, he promised them, he said, "You'll be surprised, but one my running mate will be one of you, the youth." And indeed, he had fine people, fine qualified people in the alliance and even in the movement itself. But esiane sɛ n'ani so adeɛ hunu emu dɔ na mesrɛ ka wo menka so ɔma maka no nya na wo nyansa adwen kɛseɛ a nwe ntentan ohun sɛ ɔno deɛ daa ɔka ɔsi, "I'm only a transitional leader." Ɛsɛ sɛ yɛgya ɔman yi ɛma mmabunu no, ɛsɛ sɛ yɛgya ɔman yi ma mmabunu no. Na ɛyɛ me dɛ sɛ obetumi sɛ Ghanafoɔ ɛdom na ɔbɛkyɛngyi youth no a kyɛ sɛ ɛbɛyɛ nipa nwanwa nti na wama ɔmo mu baako adwuma kɛseɛ a ɛte sɛ yi. Ɛnyɛ no nko a ɔyɛ 10 point plan for mmabunu. Baako no sɛ ɔbɛma ɔmo financial assistance for youth ɛwɔ business mu. Baako nso sɛ ɔbɛma business development support for youth startups for ɔmo ndwuma. Ɔbɛyɛ youth in sports, ɔbɛyɛ skills development for the youth. Ɛno koraa nti menim sɛ wonim a, but already na wayɛ app a wode wo CV ne adeɛ ba already na ɔpɛ ɔde nnwuma ɛtoto hɔ ma wo a wobɛ wo apply no ansa na January 7th yɛbɛ swear in no, na ɛkyɛ sɛ nnwuma no ɛ ɛ ayɛ ready hyehyehyehyehye. Ɛte sɛ ampesi a abɛn a kyɛ sɛ yɛfrɛ wo sɛ Wei deɛ yɛyi akɔnɔ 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 ayɛ sɛ akɔnɔ. Twɔba nkwan no, twɔba I tell nkwan you. no da biara hyehyehye. Wayɛ ɔde biribi ato akwan mu a ɔbɛhwɛ youth accommodation, housing. Ɛyɛ adeɛ baako a ɛha youth pa sɛsɛ sɛ John wodi 30 koraa na wayɛ ready sɛ wahu ɔbaa fɛfɛɛfɛ bi a wopɛ sɛ woware na wontumi nware no bɛfi sɛ woda so te wo maame ne wo papa fie. Alan sɛ, oh, saa asɛm wei deɛ ɛha no papapapapa. Nti ɛno nso ɔde nneɛma agu akwan mu a ɛwɔ ne GTP no mu a nanse a ɔka ho asɛm. Ɛna ɔsi ɔbɛhwɛ creatives n sɛ youth pii yɛ creative in the creative industry. Ɛno nso ɔbɛhyɛ mu kina na wama wɔn akwanya a wɔn bɛtumi adevelop. Alan deɛ, ne number one uniqueness ne sɛ ɔboa nipa, ɔboa wo to progress. Obi wɔ hɔ a onim adeɛ no a na ɔde ahyɛ ne kotoku mu na wobɛhwɛ a ne GTP ɔde to adi, ɔka ne plans ho a ɔnsoro ɔka ɔne media kasa a ɔsi mi nsoro. Obi tumi bisa nsa ah na nsɛm yi a wode to dwa yi wongye di sɛ ɔsi dabi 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 afi sɛ ɔgye ne ho di. Adeɛ na ɛwɔ a wotiri mu a obi antumi ngye mfiri hɔ nti ɛyɛ adeɛ a waka. Ɛno nso so ɛna ɔ ɔ ɔ baako, adeɛ baako nso a ɔde ato kwan mu yɛ youth in digital revolution, kyɛ sɛ ɔbɛyɛ big revolution in the on the digital landscape. Wei no ɛka nneɛma pii ho o. Digital adi no, mesrɛ mo ma mo confuse with ebi ne baako bi a ɛnenam nenam a ɛwɔ wiem. Wey different from deɛ nkurɔfoɔ ka no. Mesrɛ wo ka ɛfi sɛ wei no ɛka nneɛma pii ho o. Waka housing, waka business startups, waka ɛna wei yɛ one of the important segments anaa points a ɔde boa youth. Sɛbi wontumi ɛnka sɛ yɛma wo phone a yɛde phone no, yɛma wo phone a yɛma wo credit anaa yɛboa no ayɛ saa digital nneɛma no. na anaa wakɔfa electric car ba, kwan no nyɛ a, ɛdeɛn na digital car no bɛfa so? Eh, sorry, electric car no bɛfa so. Anaa sɛbi kɔme de wo na nneɛma nkɔ yie wɔ wo fie a, ebi wɔ hɔ koraa a wo phone no koraa wonhu baabi a ɛda a wobɛfa. Wonni sika koraa a wode bɛtɔ Nti data. ɛwɔ sɛ yɛma sika ba ba mmabun no bɔtɔ mu. Exactly, ɛno na fi 2000 and deɛ ɛwɔ hɔ, ɔkaa jobs for the people, cash for the people. Ɛna ɛnnɛ ɔda so kita saa asɛm no mu. Nti mmabunu a motie me, Ghanafoɔ a motie me, mo deɛ mo werɛ fi biribiara koraa a, monkae sɛ Allan ɔno na ɔnim sɛdeɛ ɔbɛma nnwuma aba fam mmabunu na mo ho atɔ mo kakra. Mo ho tɔ mo a, mo mo awofo nso ho bɛtɔ wɔn. Biribiara bɛtoto yie. Na wonsɔre prɛko pɛ nka sɛ ɛɛ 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 sɛbi sika nni system no mu a, wo momo no koraa wobɛyɛ dɛn ayɛ? Wobɛyɛ dɛn asɛnde? Gye sɛ aburokyerefoɔ yi ara na ɛsɛnde yɛn na egu so sɛnde yɛn na egu so sɛnde yɛn daa ne ɛhaw mo. Ɛna me ho asa oo me ho asa sɛnde me wei ɛna economy no nso nyɛ nti yɛbrɛ wo £2 a ɛneɛ na ayɛ bebrebee. But Allan sɛ ɔno ɔɔba na wabɛsiesie biribiara ne nyinaa wakrukyire wɔ ne GTP no mu ɛna afei nso so ɔɔbɛboa mmabunu in leadership and governance. Esiane sɛ ɔno pere ɛpa ɛ unity government no nti no, kyerɛ sɛ obiara deɛ wom, obiara deɛ wom. Ɛna n'ano ɔkɔyii 13 yi, ebinom mpo ɛka, apart from fa no fam no, wɔka sɛ item 13 obiara bɛdidi bi, Ayi, ɛneɛ ɛyi. obiara bɛdidi bi. Ɛneɛ ɛɛ Emmanuel Obeng wɔ ha, item 13 no wɔ hashtag ne paa. Ah, obiara bɛdidi bi, obiara pɛ item 13. Allan sɛ, Ɛ, hwɛ, number no, menim sɛ ebia ɛbɛka sɛ, but biribi wom. Number 13 no. Bi, ah, Nyame nsa wom. Aseɛ hɔ no, obiara bɛkae. Fa no fam, ɛɛ, ɛm, obi nnwom a ɔyɛeɛ, a kyerɛ sɛ, yɛ, yɛ, yɛka de saa na nipa a, adwene aba so. Ɛna item 13 no deɛ, sɛbi sɛ ɛnyɛ obiara patent. Meeting deɛ wokɔ na item 13 ka ho. Ɛnka ho. Ɛ motivate Ɛma wo paa. vim, ɛma wo Vim vim, paa. ɛma wo vim. Wadi wo fufuo koraa anaa w'ampesie papa bi ne wo kontommire a, koraa wogya kwan ma item 13 no. Ɛno na Allah na ɛka kyerɛ Temamufoɔ nyinaa sɛ, Ao, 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 mo a moabrɛ, mommra me nkyɛn na mɛsoɛ mo. Ɛwɔ Bible mu. Ɔse, Come unto me, all ye that labour and are heavy laden, and I will give you rest. Allan sɛ, Mommra na mombra, mompue, mo a mose monto aba, ɛnyɛ, ɛ, yɛnim, mowɔ ahohoahoa mu, moretete, nti moka, nnipa pii ka sɛ wɔn nkɔgyina nsa line nkɔto na aban no bɛdaadaa mo. Mesrɛ mo, Allan deɛ, ɔnyɛ mo saa o, ɔnyɛ mo saa, nti monto mma no na ɔnsoɛ mo, na monnya anigye, na monnya ahotɔ, na biribiara nkɔ yie mma mo. Maame wɔ fie, wo, wo, nea woyɛ biara bɛkɔ yie. Papa wɔ fie, nea woyɛ biara bɛkɔ yie. Wo mmabunu nso rekɔ sukuu, wɔn nso ho bɛtɔ wɔn. Efisɛ seesei Ghana ne yɛte mu no, ebi wɔ hɔ a, efie bi wɔ hɔ a, maame nyɛ adwuma, Papa nyɛ adwuma, maame ne dwetire nyinaa asɛe. Papa nyɛ adwuma. Mmarima a ɛse sɛ wɔn yi akɔnhoma, ɛnɛ wɔn bɛsɔre afi mpa mu koraa na ɔsuro. Na kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ dodge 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 koraa na kyɛ sɛ wayera. Anyway, anyway, Nti Allan deɛ ɔwɔ hɔ, anidasoɔ wɔ Allan mu. Anidasoɔ wɔ Allan mu. Okay, mame mame nkɔ ha. Adwoa Gyewa se eh, our incoming first lady. Ɛna afei mame nhwɛ Abraham Ɔsɛe. Abraham se this woman is very deep, she knows what she's saying. Frankly speaking, the GTP is and has a great plan. First lady of wisdom, God bless you. Amoako se our incoming first lady is eloquent, a very deep in fact. Eh, ɔse Alan has a taste. I see. Alan has yes, a taste. Yes, he yes, has. Yes, he has. Yes. And so, I mean, where the I think sɛ sɛ woba Mamusawa, our current state, as far as yɛn river bodies, your lands and others are concerned. Sɛdeɛ Allan ɛpere sɛ ɔba bɛyɛ president yi, what is your take on how a yɛ handle the Mining, illegal mining activities ɛkɔ so, the call that yɛn ban ɛne the position of government at the moment. Sir John, me fi Kwawu Abitifi na da biara yɛka saa galamsey ne sɛnea asɛe yɛn nsuo, water bodies, ne ɛyare a ɛde ma nipa a wote Nkran a yɛa na wodwen sɛ anansesɛm bi ne yɛto. Na me ankasa makɔ kura Kwawu nkuraase bebree ɛna mahu sɛ mmabunu yɛ awia, daytime koraa na wɔyɛ saa adwuma no, ɛmfa wɔn ho biom. Ade nti efisɛ adwuma nni hɔ. Nanso sɛnea ɛdi yɛn nya ɔman Ghana a ɛnyɛ sɛsia nko ara na yɛhu ne ɛ ɛ ɛ effects no, Sir John, kyɛ sɛ ɛna Alan ahwɛ nipa pii aka ho asɛm na n'ano yi a ogyina abrane ɛna ɔno ɛde ɛyi ɛka kyerɛ amanfoɔ sɛneɛ sɛ ɔmo dom no na yɛtoma na sɛneɛ obesi ahandle no. Ɛyɛ very complicated issue, saa galamsey asɛm yi, but Alan, in his normal fashion, ɔka biribiara, ɔyi ɔyi kurukyie ne nneɛma no wie a, ɔsɛ ɛyɛ simple, ɛyɛ simple. Adentia, you need the political will to surmount such a problem. I'm saying that because ɛfi sɛ ɔmo ɛ ɛ ade timamfo a mo tie me, yɛ problems ne nyinaa, kuro yi, baabi a yɛhu yɛn ho yɛ, where we find ourselves, baabi a yɛdu sese, Sir John, ɛyɛ nothing else than a problem of leadership. Sɛbi, ɛnam ne ti sɛ a na deɛn? Ɛtoɔ no nyinaa. Thank you. Yɛ problem a yɛwɔ a yɛwɔ for the past 32 years ɛyɛ problem of leadership. Our leaders are not committed enough. Yɛn mpanimfoɔ no, ɔmo ka ɛyɛ nnɛ sɛ promise, ɔkyena ɔkɔ aban mu a ɛyɛ different. Yɛ leaders ni ni political will na ɔmo hwɛ so. Ɛyɛ efi sɛ their leadership is based on a party system. Leadership no is based on a party system. Na wohwɛ a, nsohwere a ɛwɔ mu ne sɛ Alan government a ɔpropose no ɛyɛ unity government. Obiara bɛka ho bi. Ɛnɛ ohun sɛ wo Sir John ɛna woyɛ strong wɔ biribi mu a, ɔbɛto ne nsa afrɛ wo, "Sir John, mehu sɛ waben wɔ saa area yi mu, mepɛ sɛ woboa me, wadwen yɛ wo sɛn?" Na ɔno ato ne bo akyerɛkyerɛ wo na wahu sɛ wobɛyɛ ade. Nti galamsey asɛm a wokan sɛ yɛatumi ayɛ ne yie a, ɛgye sɛ yɛanyɛ ne yie ne nyinaa gyina yɛ leaders ne so. And the will. Ɔmo ni political will no, ɛfi sɛ ɔno ka no, ebia na obi wɔ ne party ni ma ɔboa no ma no baayɛ no, na ebia sɛbi ɔno nso boa no anaasɛ ɔno ne kyɛ sɛ waa w'ani tua ayi, ebia na ɔka ho, ebia na ɔno kora eyie bi. Asɛm a ɛwɔ hɔ no o, Sir John, asɛm a ɛwɔ hɔ no, na Ghana no, nneɛma pii wɔ hɔ a yɛntumi mpa ho ntoma, yɛntumi ngyina brane nka sɛ asɛm yi ɛnyɛ. Nti mɛka ɛfi sɛ ɛbɛboa Ghana. Ɛnsɛ sɛ medwen me nko ara me ho, ɛsɛ sɛ yɛdwen ɔman yi. Hwɛ ɔman yi a yɛ nananom ne yɛ nana kansoanom de gyaa yɛn yi, Sir John, ɛnɛ baabi ko ɔmo wɔ, ɔmo hwɛ yɛn a, ɔmo werɛ bɛho paa. Right. Finally, I'm told said there is fundraising bi. Ɛyɛ Ɛyɛ ɛnɛ. Nanso ɛno no ɛnyɛ me ɛna meyɛ in charge. Nti Mentumi nka ho asɛm. Nka ho asɛm. Right, nti ɛnɛ, nti waba yi, ɛnɛ menim sɛ anɔpɛ na aba abɛduru. Sisi a, menduru fie ah, koraa. Yeah, yeah, yeah. Yɛho dɔ nti a. Kyɛ sɛ, yɛho dɔ nti. Ɛyɛ Ghana ho dɔ nti. Yes. Ɛna meka si yɛho dɔ nti. Ah. Ghana ne Asantema a yɛti yɛho dɔ nti na anɔpɛ yi. Thank you. Woka yɛho dɔ a, ebi ɛbɛdwen sɛ akoma. Ah, no, meka Asanteman ne Ghana yɛho dɔ nti. Asanteman. Ɛna, ɛna. A mo dehyeɛ Alan John Kojo Kyerematen ɛrebɔ aporɔw, ɛresrɛ mo sɛ, monhwɛ no o, na monhwɛ tool no a aka no. Meresan aka biom sɛ election yi ɛyɛ 3 horse race, na sɛ mompɛ sɛ mobɔ mo nsa ano ka sɛ ah agya wadwo, yɛhu yɛ anka yɛmpɛ sɛ yɛhu yɛ aka no san ɛsan ba biom, ɛfiri sɛ sɛ nka 20 2000 and nea ɛkɔ no, 2000 nea ɛkɔ no, 2000 nea ɛtwam, 2000 nea ɛtwam no, ka yɛde maa papa yi a, nka nnɛ Ghana mobɛhu aburokyire no a ebinom ka sɛ credit system ne adeɛ aburokyire bɛba Ghana no, nyɛ no o. Ma mo mma yɛmfa saa nneɛma no ndaadaa yɛn. Nyɛ no, nyɛ no koraa, nyɛ no. Mo deɛ monkɔfa GTP no na momma mo mma bi nkyerɛkyerɛ mo ase na yɛ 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 yɛwura Asantehene. Monhwɛ nea ɔkaa wɔ book no ho. Sɛ monhwɛ o, monhwɛ ɛno nko ara, ɛno nko ara. Mo deɛ ma mo nea maka nyinaa, mo deɛ mo pa momfa nhyɛ mo mu ka ase ne mo mpa ase ɛnnɛ. Monhwɛ neɛ Nana Asantehene ɔte kɔkɔɔ so ɔkaa wɔ saa GTP yi ho sɛ ebinom abɛsra no. Ɛdeɛn na ɔkaeɛ? Monhwɛ nsonsonoeɛ a ɛda mu na monhu sɛ krakye yi mode hyɛ yi, mode mo werɛ to ne so a, ɛna mode mo werɛ hyɛ ne mu, ɔndi mo hwammɔ. Na ɔbɛsesa Asanteman na wasesa all the other 16 regions, ɛfiri sɛ ɔnyiyi mu, ɔnyiyi mu, na Ghana ba abɛyɛ kra bɛhwɛ. Na indeed yɛfene no a yɛde ka yɛn kyea ne ho no, Movement for Change, Ghana will rise again. Ghana bɛsa asɔre agyina ho brane afa ne ntoma pa afira. Nti after ha no, mobɛhu yɛ maame wɔ campaign no mu, part of the campaign a mobɛyɛ, ɛbɛyɛ adwuma. Yɛda ase paa, thank you very much, abusuafo. Yɛda mo nso ase for your messages. In fact, Adwo Agyewa, Maame Agyewa, Maame Agyewa say we trust Alan to deliver. Ɔsɛ Ghana should rise again under his leadership. Indeed. Ɛna afei nso Yaa Krantema ɔsɛ our incoming First Lady, God bless you. In fact, ɛnɛ mmaa no nyinaa Ɛmaa. ɛde weight no Ɛmaa abɛta Ghana w'akyi. Mmaa, Ghana mmaa, monsɔre ntaa papa yi akyi. Mmaayewa, mmabunu, adwadifoɔ, afarefoɔ, akuafoɔ, mmɔfra, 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 mmɔfra a mohu yɛn a yɛretwam nyinaa, moka Alan, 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 mokɔ fie a monka nkyerɛ mo ɔwofo sɛ ɛnnɛ Nyankopɔn akyɛ yɛn ɛ ɛ ɛ ɔgye obi a ɔreba abɛgye man no. Muslimifoɔ, mesrɛ mo, mongyina n'akyi, mongyina n'akyi, ɛfiri sɛ asɛm a yɛaka wɔ kurom ha sɛ ma obiara nyɛ religious politics, ebinom da so yɛ religious politics, ɛno obiara nka ho asɛm. Adɛn nti na kuro yi yɛyɛ yɛkɔ so yɛ saa adeɛ wei? What is good, mepɛ sɛ mepɔtɔ, what is good for the goose is good for the gander. Alan kɔkaa sɛ ɔyɛ Christ like leader, yɛsɔre ɛkasa tia no nso so sheik bi bɛkaa sɛ Muslimufoɔ nyinaa ɛnta Dr. Bawumia akyi no, ɛdeɛn na amanfoɔ kae? Yɛyɛ din nti saa nneɛma nyinaa. Alan sɛ ɔde Ghana yɛnyiyim, Ghana ɛde nkabom bɛba, Ghana ahotɔ bɛba, Ghana anigye bɛba. Nti mesrɛ mo, ma mo ma obi andaadaa mo na mo nto ma no. Vote Alan, vote number 13, vote the butterfly. Afafrantɔ no etu faa, yɛtu faa, yɛtu faa. Number 13, aseɛ hɔ, aseɛ hɔ, aseɛ, obiara bɛdidi bi. Mr. Mommy, thank you very much, Mrs. Patricia Christabel Kyerematen. Mami sɛ biribi ɛne akyire anaa biribi aka de ka ho? Oh, dabi, ɛno ano Ɛno ano no. No. Masɛm a meka. Thank you very much.